ukwa Asante memua even mpo yanka ne say the largest city in Ghana the capital Accra. The second largest city no Kumasi. Then in Asante region, the second largest town to Kumasi Mampong. Nti se ni dino ene no honam no ese kuro kase. Apart from say second largest to Kumasi no, say Asante man Asia administratively no Mampong Hene na second to Asante Hene. Kokon a ono ne Asante nifa Hene. And more or less no we mu say chief of defense staff your friend is saying Bantima army commander Asafo there the duru baby a nam se Mampong na ye second to Asante Hene nti ono no dictate bibia Mampong akonwa no bretu akonwa omo ye bretu fo nti se we bretu ni na wutie a on se kurokase pa we bretu ni na wutie na bretu opiesie na waka nchene eguno na se na medi kan ekaye no Asante memu no Asante Hene nko no te kokoso golden stool so Mampong Hene ko so na te sika dwete eso the silver stool omu aka yina obi akonya yakonya tuntum nti na kire se Mampong edimu ye Asante man abakosemu ene Ghana man ya abakosemu Mampong we the formation of Asante no Asante no obeka se Mampong becomes the only outsider because about 4 or 5 states in the Asante esi won kwa man anabeye Kumasi esumenya ane efene say kokofu ana dwabe omu yina no esumenya ye duana PSC ne esumenya miensa no aka mebodi no omu ye oyoko ana Mampong ye bretu no omu enan ni yina no efi Asante man so wo amanse na Mampong de womu efi ye friend say adanse ahinsan na womu eba no yoba enedi won enim a ye friend no nana esia magosia enti no ye friend say how do you feel penny eba bedi akonwa no ofiri ho na nana meni Mampong nso eba betua so nana meni Mampong echi na ohene bi ba ye friend no boahen anantuo te boahen anantuo no wono ne mreso na ose tutu ewo ho a chese so tutu e bo so tutu di ane abo konfo anoche so edi a chese edi Asante man edisi ho samra no no mo som denchira na Asante esom denchira na eye boahen anantuo na eye dwabe hine fa na dakwa yi adom abra denchira hene de yawa ba se yem feel no gold na efe bi amfa ne yira o dono emfa nka ho amra no momasom wo denchira na dakwa yi adom bufu yo twitwa achiame no aso no mode abo edigu yawa ni so mufa nko kire denchira hene we na de ntokwa no ebae na ntokwa no ebe shase no na konfo anochi o spiritual leader of Ashanti in fact more or less ono no de Asante man si ho na o kan say enya de Asante betimi denchira ewo ekwan bia so Asante entumi ni denchira enko and the reality is that ekon no omuku wie no for years war 1699 there about no omuku sa kon wie no half of the Ashanti population was lost in the war enti ya no bi kasa office so ye kufa denchira for dabi enya easy sa na enya mre sa half of Ashanti population ni na was lost and men nam so ma konfa nochi ehye mre bi se mo obi ankire obi ase cause free samre no na Asante for the afrafradom na de building wo mu state nti nyawo na obi baboa we fo be kire na se ofi de go infantil free say enti kwa Asante memu a ye nkire obi ase konfa nochi samre no na wo yes adem na ko no no ka kire on se so ye nyankoma dibi emma ye bi before ne be ka se nyankoma de be ka se duru on se yesa ye me perform miracle bi obehie nipa miense de won ho bebo afore ama Asante man ye nyina nim se twenbo akodua ofiri kumawu ye nyina nim adwuma kase ahene ye nyina enim Mampong Hene
your friend boa yin anantuo ene ko ba ne se sa boa yin anantuo no wonu de na kote ne ba bi o na nipa so di edom na anim ko ekono no de Asante Hene o se tutu ena o sorry so bedi wo wanim na konfa no ti se da bitena se me hwe ne o mamu a nipa obedi Asante man anim akọ ekono no obewu okumu mu no say to tisi obeko visa say or this year anko akwadwan nti o man ye cheche no nobody kind de ni moja aba for ya mo man na konfa no cheka kire ni say dabi say ye ne sa no a say fe na ye boa dom no ano wo na obi animu no wani na nsa na ukọ na foforo ba ebe ha adwene nti say wo no ye stabilize nti mu amwaka no hwan na aye krado so de no ho bobo afode ama santeman apart from the friends at Chinubu akodua mu amabo wondi na bo ahena nantuo sorry nti say yes ade a na nka ahemfo no yeyi wo mu no mo nyire fra manse ho eye kwaman ene asumenya wo mu na eyiyi ye na kokofu mu this at all the those states a corner Duana and Oyuku states na wo mu na eyi families no mu na eyi ni partner akonwa so Asante no mu so na cha position ankase ni nyina efa nti papa we ede no hu si ho se obeye saade we abra na oyokofo no ene ye ka ne se duanafo ne te ho ehwe no na konfa no che mark ni na edigu ho nti ye kokko no se ne o kan ne pepepe he was going to be the commander in chief at the same time no dituo be ko bet o make sure say on tutuo pe Asante bedi nkugu na wo kokko a wo tutuo na wo nam ho be ka say you were naked nti ye komono ewo ekonomu na no na Asante hinara eye bibi ede boa ede kai no say golden stool no eye Asante main dia second in command no eye say eye Mampong nti from that time no na ye elevate Mampong meba be ye second to Asante na ba ne sa no anso ho after that war no wo mudi nkonomu no another war came then a second war buy that mebuakwa okay war very good that mebuakwa war near ma war ne buy no and say oh say na twifuo ni nyina kanfo ne som denchira te sa sen wasa twifo adanse name them all of them akwamu achim ebuakwa kotoku bosome obia esom denchira ena denchira ban no egu into automatically no Asantefo susu se eye so obia no som denchira biara any denchira nso ebesom ye na konfo anochi shemre bi to ho se afi biara eye se obi osom sikadwa biara no ebehie kumase no mutwadwira na obi a wa man konfo anochi 77 rules for the Asantes we kan obi bia wa makuma se afi bia no na chese na adwene so be ye dometi Asante man enti mitwadwira ni wie pesa mukotusha no so enti ose tutu hunu se achemfo no omujeje to omu fama de banso sika ketuwa bi because they were not pleased so mbasom Asante sa kwa se ye nyina som denchira nti akone age ye fa hu de na nke so bia ekọ ne baabi enti ne ho so Asante fo so omu nti ase yesa nti omu twen ya jira ni duru ye na wo mu amma no ana omu se na chese omu be ye dometi aye nti na ye se kukuru domini nyina ene wo mu kokuntokwa eye achim ebuakwa na kunu mo no FK bua ame class 1 P4 history so 32 died while crossing the river Pra and the objectives obi en wo be feli nti o ya Asante na o ti amane ha mane ya ode say ya kan ya bodi wa bakosemu say tutu ekwa no wa ma nti wa ma no na ye say Mampong ene toso mienu nti Mampong hene no a oye akuamoa pani na so sorry no hwe chire ni ade wo hene kit foforo di so ya kwala na more or less a teenager eye opoku ware ye de nesi akonwa so nti ye de nesi akwa so you see the way Mampong was playing nti ye bona ba so say and ye de kai ne say awusia hene wow nti okwa Asante memo hene ye fa na awusia hene no
ono ne Mampong Hene and say dia Asante man si ho no mu hunu bi da so Hene wanwu wɔ ne mpaso no kokko wu wɔ akono bompo firi mo ye ho hwe mo yeye na papa no kyere gina otumi sesie bibia kama no hwa me yede wɔ Hene foforo di si akonwa so nti ma ye bɔ na ba so sɛ ayusua ahene nti ade ayusua ahene wei ade wade opokuware esi ho no na ye sɛ ɔno second in command no hwɛ sɛ ye fra ne sɛ hwɛ ne awo for sɛ tutu eye nya ne wɔ fampo ne nana opokuware na ne nana be ma no sɛ tutu ye bɔtra tire ansa na kosi obu adum ba bedi akonwa wo nana o sɛ tutu eye tam ye kum wo nana be ma obiri yabo ano ofiri akwamu eba no first no betu hye won so ono nso ekum domafo ani bi a wo mu Hene doma akusi otwa aniti nti se yakum wona no se tutu nu a your immediate preoccupation no eni se wo ne achemebu akwa bekwa akoko entokwa nti ema omuni achemebu akwa ekokoko ntokwa ema omusu kuma achemebu akwa Hene a ye friend ofusu Hene apente nti na che se aye 1 na owie go ahead. Okay owie no na owie mikasa konfano chima Asante for rule 77 one of them say mama Asante mai ehunu anasa wawaso ente ni ba biara da se omanfoforo bi nso aye sikadwa na obi bia wa ye sikadwa no se mutwapo ana se mutra kwaye ana anwea desert na muni nipa no kwa akoko no mune ne nkoko na munyi sikadwa no free nsem efisa asase su ha no esi ehunu sikadwa ba ko pe eno ne Asante man sikadwa wiase nyina konfano che se omuhunu sikadwa ba ko pe enti se ebeye mienu a then there is a rivalry enti no and since he was not expecting rivalry no yes no competitor Asante for ko gisa sikadwa no na sa domafo ye wo mu nuanom wo mu nananom doma state na ekitwa bi na wo Ghana the real one no wo mu na efri simtraso kumase wa a wo mu kɔ Ivory Coast wo mu kɔ chichi kura fa ne German so wo mu gya wo mu man e wa ha na ebepie ɛhɔ German Hene abukofi a very powerful king wa ye sikadwa na opoku arete nti wote no ana oto ne nkra sɛ mesra wa menye krado sa menno ebe kuntokwa na mo ade na wa ye netia ye mra enti no aide sa wo ben nano no kura asikadwa ni hobium ana so sa wo de bebre ye yemu baako ana bukofi no so to ne nkra se na mo mra no santene ma menu o bia bia wo ani bia enti no sa akuya mo apeni edi domino enim ya Mampong Hene ani opokuware etu German forces that was the first German war ekoje ekumo yebukofi edi golden stool ni free nsem and as Konfanochi told them no omo de ba ya no omo nane no nti eni hobium ti da so golden stool ba ko pe ansa na second year friend is German war esa ba osebo nsu time awo Hene foforo no so ye friend no your friend say dinkra koja dinkra no so kokoye golden story be am say na no madu o mu pa wo ho ase no so Asante ekoje ye o mu komunika ho a ye nane no wo Hene no anso ho your friend say niami bo ni di sisiyen after kuamwa penny okuripa after this wars on against Achim and then a dink your friend say German no was sign any eboa opokuware ema omune nkuranza ekabomu ani Techiman ekoye munu yakofa Jamrawa the famous queen mother of Techiman edeneba Kumasi. So these are some of the famous things were Hene no eye. Wow, this has been a very insightful history, because myself I used to wonder how come Asante Mampong became that prominent state within the states that make up the Asante Kingdom, and to the extent that they even got to have
to become the second in command. So what I say, and then Mama say Asante Mampong to me day. It to me benya sa the bread akakraka we say one Asante Hene nyina Asante Hene tumfo eni hɔ a omo na ehwe kyire ona ni akonwa no na ehwe kyire. And I think say any history amayati say yes indeed. The chief of Asante Mampong deserves this honor. Hene a ɔte akonwa so ɔfata say the man no sa abodin silver stool, the only silver stool in the kingdom in Ghana, and the only golden stool in the kingdom and also Ghana. Say we be ko akon na yaka kyerɛ say ukra tuo die na nso menye den mento etuo no. In essence, all that Ogovanoche was trying to tell the chief was that we need somebody. We need somebody to be a sacrifice. I will say you do be trust. Na o shed the kind so I say to me because we no and I yet to kru no afa no ho. Nti no so no kwa enema be basa na je say obi e de etu no ho esi ho. Asam na din ye na ehunu so ye. Emu nyina no eye Asante Mampong nana ehene ene tu ne ho si we se nana meko na made me ho akɔgye Asante man esi hɔ efiri eye din kyerafo nsem nuanom abakwasam no se me honam kra eye me bibi eye interesting na it sounds very sad, but it sounds so that level of patriotic spirit Asante for Emma one man. And I always say that Asante for is so patriotic to the extent that I know that if Asante had been a country on its own, ka etin who said the nanka one person way a national liberation movement na anka Asante be your man say a country recognized internationally. Na yibinya opem so say oye monarch or the king nienya a prime minister. I bet you Asante for na kura be o ma be omukuro yie me hu ha me kan, but they will take things into their hand and they will be so much patriotic to their country. Even today they are so much attached to who they are as Asantes. And abakwasem we mame hunu baby a free Asante for do one man sa afina mate asie wo ye wa abakwasem from so ha atwenebo akodua ono nso saa ono nso de ne nkwa etwa so saa nti eniema we nyina kyerɛw sɛ enne sɛ Asante for do one man do one hene do one ahemfo pese one de one ahemfo ne one a culture a tre a man and I say even ende say yehwe Ghana nyina Asante culture na Asante kingdom no is the only recognized kingdom internationally. Yes, you may argue, but the records are there. When you look at Abrofo British, Amaya British, anyone during the colonial times in Muhona, Oshe Omutumitro India, near China, or near the Ashanti Akahu. A plaga, a UK, and now Minue Cafe. And my English Abrofo anyone Kunye, Ubohu India, Ubohu Kenya, Unhu Ghana, the Unhu Ashanti Kingdom. And natural baby Ashanti Kingdom na edu na ene abakwasem so ma otiase se ene enchirima edo Asanteman enchirima epe Asanteman enchirima epe se one de Asante esi baby ya na kire se one nananom aye ntino sa sunsum no sa su no ewo won mu
ɛno na ɛna ohu no nti sɛ ne Asante ɛdanso ɛwɔ ɛyɛ aman anaasɛ tribes a atwa yɛ ho ahyia ɛnyɛ biribiara ntra ɛyɛ adewei nti wohwɛ abakɔsɛm a ɛhu yi na you know ɛma wo unya gyidie bi sɛ you know, if this is how we were to love our country Ghana nka ɛnyɛ ne sɛ nka baabi a ɛwei nti no I've learned a lot, and I think say amamate nneɛma bi ase sɛ wei nti ɛna Asantefoɔ mfa wɔn hene ɛne wɔn ahemfo ɛne wɔn amammerɛ ne wɔn amanneɛ ɛntoto fam koraa. Nti no share your view in the comment section. Obi bɛka sɛ mamfa wei ntwa to obi bɛka sɛ mmerɛ a na Asantefoɔ ɛko agye wɔn maa no na nkurɔfo bi nso akɔka aborɔfo no ho a kyɛ sɛ wɔn mo fight ana wɔn ne Asantefoɔ ɛko ɛkyɛ sɛ yɛhwɛ Ghana ha Asantefoɔ ayɛ bi wɔn ayɛ bi adwenkyerɛ bi a obetumi akyerɛ ɛyɛ comment section or do not forget to subscribe ma oremfi sɛ obɛ subscribe na wahyɛ sɛ opɛ video na ndase sɛ otie mi na wahwɛ.